memra sani dinfo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awareseye adwumaseye edoso na nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso nyankopon emfi ne ma dienti ye nyankopon no ontime nyene ma biomu anha anase nipa bone ena ama nyankopon emfi ne ma anenti no nyankopon asoma ne dinfo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyame manya hu ahintasem nyina wia wa hyeme se ne dinfo se memfa ayaresa eni ogye emrew be bibiara wo hyeme anase utie mi efi biara wo so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anasa Sompa FM ejuada ekosi ni fiada enwume no nkono kosi enwume no ntu biara na mene wo ebebo mpae oni onyankopon difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kentimi ni papiala we free wu pemu asori rade enana dino yo oyekese no ye owu wasenia ne so afamba donto mi ankura no wasane yekese wo fie wa ohanya mane bia ne wabetimi adi wo so ya bia ne wabetimi atra wo so enana di enyi enkamo na yenyo nyame kese sirani di oyo nyankopon na ndimi na chiwo bi ni won ne sem Jesus ya tontono na nimo ya stress warrior wo ya punim dihiri anadi eni ya kamo ya ni bebe na se na wo chi ya se nenso bebe ya bedu ya ni bebe na ba bedu Jesus tontono ikaparia le fandi badosa de ya nyankopon Soni di company munyama imanu ya bados ya tontono me pasana di me pasa unya konya we and find to talk konya we asese Bible says as for the be ya yo mami me me mama wo ya me papa wo ya me se wo kwa na wo adi na eni ya kamo bi antu be rade eni ya kamo bi ansurani di why are you na nimi na chi why you sabwa ona wo adi na Bible say wo so ya ni trabia na sase ya ni na so ti aso enana di ye mom na ye sumano Jesus what did you know Jesus. Eti meka sega miye meka amadi meka sega miye meka anana dia meka sega miye meka anana dia ya no yaka meka sega miye mama yaka
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. For Radidin. Baby, will be a bread to say Onyame Aqua, Onyame Nipa. Eden asem sonko ebrewo. Na Yohani asem pano etimi ensa chichemu aduasa enan ne ka asem bi se de wonyankopon asoma no no oka wonyankopon asem. Na Awurade ede ne tumi ne na hoɔden agu na ko aso. Yes. Na ampasa ni nyuma ene adanse anipa edie nyina enye bosremuka. Na eye de Awurade nam no so eye a enkrofo edi ho adanse odofo ebredu se won soso ye chefa wom. Na won soso hye onyankopon ne munyam. Ebia wachina che wanante ache wabre wonya nhia wonyame nipa a obahwea wo haw. Da bia meka so oba na moja to ne mfinhia dumienu no wo hia Yesu no de adunsifu antimi anye ayaresafo antimi anya otone wo ne yama nyina ba de bra wo hia Yesu no na koma tone yam wonya ayaresa enne wo hia wo buafo enne wo hia nyame akoa asamba kompa bafiri nanum aba no ede waje bebrew enne de yanko ya papa nche ne ma na kwa aba edini ya Bishop Albert Sackey Kwapong papa ya mo akwa baba fidie so Osofo mejo so eburu ya me shira papa ma me fa kwenya so na me nchia eye sida hour ahwefo my God ene sida hour atiefo ba bibia o hweyen na otie ye afri bia ya mawajo ya mawaha my God ya mawachen sabre ade asa baabi ena awiaso abo baabi ade so achen baabi ya ma obibia ajo yanim se mo nyina mo hoye en kan consider our ahwefo any sida our atiefo ni padodro na mre bia mo se mo bre na body follow sida our ewo sompa kasa fidie so yakobon hira na onya okese mre bia de meka cha se muntintim na mamu hihim mo nkoso wo soma adwumanum na yenim se ye bre no erenya kwa wo Yesu demo ka amepa amen mamena asampa nipa fo asese we the kind of social issues no abegu na sabre de waha do baton no e de amasida awa efri sabre kodu se no ndu bebo no bo modern se oni yembom na hweyen na tie yen e wo kasa fidie so na obeye nhira yes Lord sida awa enye TV ana radio program keke na emom eye programmer nyame tumi ni na hoɔden edi na ye de nyame asem bro wi a ye no bom ebom pae na ye wi a maka cho say ya fa wonsuo si TV no so o wo documents bi a o radio no nchen o phone no nchen ye wi a ma gira nyame asem so ahye nyame tumi emu ahoɔden nyame asem ahoɔden se baabi bi a wo hwɛ ye na utie yen bia embesraw na nyankopon ma wadanse na eniji sem ne se dodo na o follow sida awa no adanse ni ye pi adanse ni bu ho a
wote kora na wotim sɛ yesu nko a na timi yɛ saa nwanwa adwuma no sɛ obeti ne fie obeti ne dam wo kora na ɔsɛ na adwuma nyinaa sɛe ɛbɔ mpa egu nsuo so ɔde kɔpete adwuma no so adwuma na sɛ apagya obi so ɔyare ɔnsuo na yɛhyira so ɔnom bie yare ne tu obi sɛ ɔntimi nante wɔ abubu ɔno nom nsuo no sɛsi ɔtimi nante obi so hwɛ yɛn otie ɔsɛ ne ba ɔsɛ ne kunu ɔsɛ ne yere obi so ɔde ne documents to obi so ɔpagya ne phone na yɛ bɔ so mpaeɛ adanse ne yɛ pii obi sɛ wapɛ ba kyɛ wapɛ ba kyɛ bɔ ɔsɛ mfie nson efie nsia efie 9 4 years ɛyɛ fruit of the womb ɔfollow yɛn yɛ bɔ mpaeɛ nsuo yɛ pagya no ɛnɛ Awurade adom no nyame de bato ne yam nyame anwanwa adwuma ne nsɛnkyerɛne ɛna ɔyɛ na dwumadie yi efiri dwuada ni ekosi fiada ene ye de brew na etoda so a ye makwama de honhom no pese ye de dwumadie ne fa no na de afa ho na da dwuada de ye yida ne so se ye de yo odi mampaye e de ama na wotwe no na ne de ene mesan no wo akọ adanse mu na nipa pii no wona bamu abu e won se baby abrabo na duru no enye ye bio ene ni pass re won ene nipa bi nsa ya asifom aso me ka kire o se nyame a obokwan to baby bi akwan ni onyame o se de asai no e no fa ye ni ye no ana no ye bi ma Job ne manyina huye Job na pomodin friends na japade ni nyina fi aso nyankopon a Job de ne ho to no so Job no di ohwere ye nyankopon san hye no na mu na eba no eba mienu double hallelujah amen enti na wo ye wo sa brabo no ase no wo na maba wo nchen wo na maba wo nchen wo fi ho se Awurade mu no ade bie no ho asai if se Awurade tre ne sa di asai no eye sa brede fa phone no na bomode se share link no meka eye Sompa Facebook no 93.1 no that's right na share sa so na nkransa so eye techiman so Facebook no obetima share eye nkransa so Facebook no so obetima share techiman fo afa enya senketua omo agira so nyankopon onhira mo ma me mohwi na menko eye techiman na menchia brother Philip ene na pamfo omo boy adwuma brother Philip ono wa pamfo nyina onyankopon onhyira hyiramo na onyamo kese saa so na medru enkuransa eye DJ Papatos so obo adwuma na ye bohwe kotakwa de a DJ King so ebo adwuma na ye twam kodru nkran de a ena na King David or what is say hene so no on na pamfo boy adwuma or MCR Hoden de ne bowura kumase dia systematic press azuka bema nana ya osika no mu amaka nyina nyankopon onhyiramo na onyamo kese se nsuo no toto ye dudum kane anso so mo chinchim fidie no mo pomode ase mo bom homoden se yenye etwaguo na amafon hweye na amafon tie onso so awo Facebook na YouTube no nyankopon hyirawo na me ka cho se obetimi awrechi Perus Apia Kubi Zinabu Ahmad Nshiraba Abena J Amwa Dokas Portia Osei Edith Amwa Nestina Gomez Adura Boachewa Angelina Fuku Blessing Amwa Ata Francisca Agnes Fuku Blessing Amwa Ata Francisca Agnes Nyakun Dennis Owusu Rosina Apia Boache Patricia Boatin Faustina Asare ene mili abrefi ejina so Gladys Ochere ewo so Abena Safu ejina so Benis Japan ejina so Elizabeth Menu ejina so Nana Yaweje ejina so Abana se Juliet ejina so ene efofra no Edward ejina so ena ye koso so a ye hudodo no se ene de jano aso gidigidi Lenda Owusu mu jina so US omunyina ejina so a ene enye asem ketua mo like page no na mo share link no ema afoforo so enfollow ye na obeye inshira
amen. Amen. The bishop we are Jumani na TikTok wa papa anwa shit den obefia ho California mama ho Samson na na kwasi so Gladys Brownpon enso ewo ho ena na akua enso ne dodo na nso gina so ewo Sida awa ye de brewa ensama ye de brew nyina ne se ehefa na ye gya no mo enyankopɔn no wo na ye hye nkran enanwumre se onyankopɔn ka no Jeremiah chapter 29 verse 11 say oni ma adwene ko a odwene wo ho 2026 yes Lord say nya musuo de o se e ya adwene papa yes Lord obema wa wie ye papa any daso na say ye ka Isaiah chapter 43 no verse 1 2 no e ba bibia ehu ne say o se ono na wo ho say unam ojamu a ka ho si ma me ne papa wo tie me ojanum a unamu no and then you remember I had den Yankopon so ka ho also na mesubonte ho a esubonte ntimi nya da e fa so da enti asrochi bi anu aye den no Yankopon o ka ho so na o kan Isaiah chapter 41 verse 10 no so o say fear not o say nsuro na ono wo Yankopon also obey boa the na sani fan be dey e be kro inti Nyankopon said the wonamu no ensuro oka yes Lord so obeboa na wotwe nyame moa amen so me nyame moa amen fi nyame moa amen inti e toda ye bo adanse kire onyina ne adanse no ye wo mo akuaku ye wadanse a ya fa no TV ni radio ne so toda ye bietum na amanfo fa na amanfo odi adanse we frefre nkran we frefre brochire we frefre kumase we frefre techima we frefre takwa ene ye wadanse so a eye asore dan mu adanse a wona be bom paye no odie na o kan twere sem no e wo Mark chapter 5 verse 18 to 29 yen kan na ye hwe Acts chapter 3 verse 1 to 9 no enti Nyankopon ansem o se na osikudo mu no de anka honhomone ewo no so no sere no se obetena ne nchen na nso ama no kwan na ose no se kowfie wabusuafo nchen na koka niam a Awurade ayawo ene mobro a wahu won no kire won na osimu koye na kofiti ase kan nioma kese a Yesu yema no ewo Dikapoli na eyewo nyina nwanwa amen ko na ko ka adoya Nyankopon ayewo ni nioma kese a wodi wani hunu ye nyina ko na ko ka nyina kire wabusua o ka kire wadofo no hu ye nyame teme ye se ya nyame hia se o se ye ne na dansefo etu o kan Acts chapter 3 be ma na da bia ote asode fie ho kwana no a wo sresera de no Onyankopon nam Yohane eni Peter so esane bubu ayade no okwa asole fie ho na yenkai verse 9 no eye Acts chapter 3 verse 9 no de no ye o se na oman no nyina hunu no se onam na oyi Onyankopon aye onam a ohuri na oyi Onyankopon aye eche se nyame ye bibi mawa e wo se oyi nyame aye enu ntina sida awa etoda yedi nyame ma ayeye no bi ebrewo na ahye wonkura se nyame aya ama obi a won so Nyankopon be ya ode enti na yenkwa asore dan mu na yenkwa hwe wona na ohaw na emo aye den osu no aye den bebia edu na nidas wasan otu anamo ebebo mpaya nyame so firi soro mo soro etie wo enti MCR over to you mama yenkwa asore dan mu mra MCR yenkomra den Nyankopon ase bishop na me say Awurade Nyankopon kese Bishop ya na utaka se yemo mpa yema yema no na obonefo na nisa yema no ma me se ne babulantie wadi 23 years omo ane no na ewo ho wonka bi nhyiemu afei obehu ana ne ba no okonum pito a na aye no krakra na aye no se obi a okom aye sa kom honhom rei ana omokohwe mu a se wakogye bosom aye suman abehye ne dem a osom no eti niam a woye nyina ya konfosem nko a na woye ne fie ho
ti maame hwi ana ne enyan wɔse enya bom na te sɛ de akɔm na abade a ɛna de na efie hɔ wonya home wɔ fie hɔ eti na ne enyan na homete etu ɛna adwen sɛ obetu ho anamɔn wɔn kokɔ hospital kokɔ baabi bebree nanso so ankosi aga ɔkɔ sɔfo bi wɔ na sɔfo no bɔ mpa yegu anointing oil so ɛna ɔde maa no bishop sɛ ɔmfa nkɔgu nneɛma na suman ne so na ɔnto nneɛma ne mu ti maame de oil no gu suman ne so ɛna oyi yɛ na ɔkɔto gu yɛ ɔto gu yɛ no kora de afɛ deɛ na yɛ kɛse ablante no wɔ hɔ a na bosom na bɛhwɛ ne sɛ me nneɛma na abɛgye yɛ no fabla wɔamfa ama meku ɛba saa na ablante ne pie na ɔtɔ nwuram na ɔfa ha eti na ɔkɔ sɔfo ɔkɔgye oil so ɔbɛbɔ mpa ma ne ba no problem na akɔ a afɛ de problem na ba bɛyɛ kɛse maame hu baabi ɔmfamfa maame ate yɛn ka ɛwɔ Sompa TV bishop otu anamɔ ɛba ha ɔba counseling obehu woka kyerɛ ne sɛ nneɛma no wɔyɛ wɔso wɔkɔto agu wɔso woka kyerɛ sɛ ne ni kwan so wɔkɔto gu ne ni kwan so wɔkɔto gu nanso so no wobɛma na kwankyerɛ ama na akɔyɛ na ɔyɛ akwankyerɛ no wie a deɛ ɛha ne ba no ebetu ofiri ne so boso no ntimi bɛhwɛ ne ba bio maame nya agyideɛ deɛ wokyerɛ no no ɔkɔyɛ no sɛ deɛ wokyerɛ no pɛpɛɛpɛ ɔyɛ wie ya na mmienu na mmiɛnsa na ade no ate ne ba n'ani so wrɛ deɛ ɔbɔɔ ne nsɛm no adeɛ bi a ayɛ tete da wɔ soɔ adeɛ bi a ayɛ kɔda na da wɔ soɔ Awurade a okuta tumi a ɔde mmoa ne mma no wo ɔso bɛdi adanseɛ yi bi ti bishop ɛte n'ani so no ɛda baako da mmienu nim sɛ ɛbɛsa aba bio ɛbɛba atwam na awɔtwe mmienu ɛkɔ bosome ɛma bio bosom ne mɛhwehwɛ ne bio a maame gyina ha na ɔde aseda kɛseɛ ma Nyankopɔn ɔda Nyankopɔn ase bebree ne nyinaa nyame ayɛ mama da nyame ase Awurade meda wase so ɔne mɛdi ne yie me a me nsɛm mfata ɔde bɔn yɛ ne sɛ me na woyɛ ade kɛseɛ sei ɛma me tumi gyina ɛdɔm anim di adanse Awurade wayɛ bi aseda ne animonyam ɛnka wo din papa Awurade ɔnhyira wo Awurade na ayɛ nkɔ so anyɛ ɔkɛseɛ Awurade na ayɛ Awurade meda wase amen na me gyina yɛ maame na adanseɛ so aka kyerɛ mo sɛ bosom no ɛyɛ a yɛhye no yɛnto bosom ntwene nto ɔkan Acts chapter 19 a ɛberɛ asomafoɔ Paul ɔma yɛgye nsomadeɛ nyinaa gu hɔ ɛna yɛhye no nti sɛ wakɔgye biribi wɔ baabi na sese wasakyerɛ wie a yɛbɔ so mpaeɛ na yɛtwa gya tum nti gya no tum a na sunsum no baabi efiri biara no na watwa no kɔ na wanya wo fa ahodie na wanhye na wɔsɛ wo kɔto atwene bo ɔkora se fa kɔto toilet mu daabi yɛhye no ɛwɔ Awurade anim ba wo nsɛm ma Awurade Nyankopɔn. Praise the Lord. Adɔfo yi gyina ha wɔdi adanse ahyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no animonyam papa yi ne yere nie ɛyɛ ne ho kani na wɔnam papa yi so na ɔbaa yi bɛpie ha ne nyinaa ne sɛ ɔsɛ adɔfoɔ bi kyerɛ wɔn sɛ diifoɔ bɛtɛ mpaebɔ ase Awurade tumi wɔ hɔ nti yɛkɔbɔ mpae nti berɛ bi na papa yi yale ɔno nso so ɔyɛ owurani a ɔyɛ krakye paa a wɔdi mu de nti in fact ɔbɛpie dɛm ha na yadeɛ nankasa ne yɛ owu yadeɛ ɛbɔ na ne ho mi nyinaa tumi sisi yɛde ne kɔ hospital a ɛnyɛ adwuma na wɔyale saa bɛ 6 months a ne ho ɛntɔ no ɔbɛpie dɛm ha akwankyerɛ baako pa papa kyerɛ no a wɔyɛɛyɛ yadeɛ n'ase tui ɛhɔ no ɔkɔbɔ ne yere ama ne yɛ sɛ yɛwɔ adiifoɔ ne yɛwɔ adiifoɔ na ɛyɛ krakyefoɔ ne deɛ ɛyɛ ne yɛde nneɛma yi ɛho ano na mpaebɔ bi ɛne hɔ baako hu ɔsɔfo bi a wɔn na bɔ mpaeɛ ma ɛyɛ yadeɛ afiri me so na nyame anim ne ɔbaa yi nso afa nyinsɛn ba abosome mmiɛnsa ɛna doctor adiagnose no ɛhunu sɛ ɛberɛ a wɔtwa scan no pain bi a ɔbaa no ɛfeesi a 3 months no ɔbaa no bɔ bena a ɔteɛ mu nti no ɔnkɔ nim sɛ nyinsɛn no nyɛ nti ɔkɔsiki advice sɛ yɛnyi nyinsɛn no yɛnyɛ DNC anaasɛ yɛnyɛ sɛ ɛna doctor sɛ ɛyɛ hernia a ɛwɔ maa so na ɛno na aka ne ho nti ɔmo bɛka bu situation no ba pain deɛ ɔbɛfam kɔsi sɛ ɔbɛwoɔ nti wɔn na ne kuro sɛ sɔre ne yɛnkɔ diifoɔ abɛto hɔ na yadeɛ no wɔnyi firi so hallelujah ɔmo bɛpie ha papa hwɛ yɛfunu ne din ɛna wɔsɛ yadeɛ wei ɛmma biem wontɔ nsuo kɛkɛ maame so ɔtɔ nsuo ɔnom nsuo no na wɔtwe yadeɛ etu kɔɛ a ama biem henio
ɛdeɛ yo ɛne abɔfra yi a ekuta maame awurade asane yadeɛ agye no ama na wo afa ne ho afa ne pa wɔso ogyina ha wɔde aseda kɛseɛ ɛma twɛn de apɔ Nyankopɔn. Hallelujah. Meda Nyankopɔn ase. Esan sɛ me call labor ward no na enye easy. E wo sɛ doctor ka sɛ enya ne kɔ deɛ but me kɔ du hɔ no. Ne mo de ne pa. Nti edu baabi no. Nurses na yɛhwɛ me midwife no kora ka kyerɛ me sɛ akora ne pulse na enya adwuma o. Nti yɛhyɛ wo time. Na sɛ anya adwuma a yɛ check na yɛ hu akora ne ho me a yɛdo bɛkɔ theater. Hɔ na me kae sɛ me bae no papa ma me oil bi. Na me borrow me bag mu na me yi oil na me nom na me ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ wanka ne saa. Ɔka sɛ ɔbaa benyinsa bosom nkrono na bosom nkrono so no wɔbɛwo. Nyankopɔn antwa ne sɛ yɛbɛyɛ no operation. Me bogidie mpaye ɛnom oil no de oil no sra me yafunu so. Afidie na midwife no kɔɔ kɔfa machine foforɔ no no fi sɛ machine na oyisu no kra na enye adwumo. Onti akra no ho me bio. Akra ne ho me onkeka no ho. But oil na me yusu ye ni nti. Okofa machine na obaye na obechake ye no. Na akra ne ho me time a doctor share me san kɔde mbekɔ theater no. Enu ho mpo. Ɛna Nyankopɔn adom me wo ɛfa me ho fa me ba. Ti sɛ me gyina ha. Me da Nyankopɔn ase sɛ wafa papa so na wagye me. Deɛ me ka nyinaa ne sɛ papa Nyankopɔn hyira wo. Won hyira no ma wo hyira no enye kɛseɛ. Wɔ Yesu din. Amen. Awurade na ayɛ yɛ de animonyam nyinaa ma Awurade. Me de one baby no ɛhyɛ Awurade nsa ɛne abusua no. Amen. Ɛno na yɛ nua pa nso a wɔgyina ha. Wɔse ɔka ne Awurade Nyankopɔn na nakoa Bishop Albert Sackey Kwapong so ayɛ de ama no. Wɔse afiada bi sɛ ya Bible so mmienu ni. Ɛna Bishop ɛyɛ sunsun madwuma. Ɔnam Awurade tumi so ɛsa yade abubu nkonua ɛhyɛ nkom. Na ɔte line we so. Nti wa na Bishop bowura ala no so na ɔmo yɛ ma ya mmiɛnsa ɛna ɔmo to hɔ. Bishop peke baako from animo. Wɔde ne kɔka ɔmo mmienu ɔmo te akyire ho. Ɛna ɔhyɛ nkom sɛ ma ya we mo hwɛ ɔmo ye. Na Awurade nam sukuu so ɛne adwuma sua so ɛbɛpagya wɔn. Ne senti no ɔbɔnefoɔ na sɔre atia wɔn mo. Nti mo mu bi wɔ hɔ no ma yadeɛ ɛne yɛde bɛsɔre atia mo. Mo mu bi wɔn nso apoafoɔ munya bi da. Mo mu bi wɔn nso a mo kyerɛ exam sɛ a muntwa. Ampa ɛma yɛ confirm ɛma obi bi aka nea ɛha no. Maame se wɔwie SHS a ɛsɛ wɔto asoɔ. Ɔno deɛ ne deɛ nso ɔbɛkɔ university. Na watɔ forms, atɔ forms. Ɔtɔ forms bi a yɛmfa no. Ɔtɔ forms bi a yɛmfa no. Mpopoafoɔ ɛwɔ hene. Na ɔse saa day no ɔde ne suo ɛna freedom akɔɔyɛ. Yɛwada obehu nyame difoɔ. Sɛ ebonkom hyɛ Awurade nam so baeɛ no. Bishop ɛne deɛ mo deɛ na menyɛ. Papa kyerɛ ne nea ɔnyɛ. Na ɔkyerɛ ne nea ɔnyɛ a ɔyɛ wie yɛ no. Adɔfo no mo onyame a wɔte aseɛ. Ababaawa yi sɛ 1 week. Ɔsɛ tɔ forms biem. Ɔtɔ forms no ɛna meka sɛ wɔnya admission ɛwɔ Amsterdam University. Bishop ɛne deɛ kwan so. Ababaawa yi sɛ ɛda ɔtɔ forms na ɔfili wie yɛ no. Saa da na no onya approve asɛ yafa no ɛwɔ school mu hɔ. Asɛm we ɛnwanwa a onipa dwene ho a ɔnte aseɛ. Na ogyina ha wɔse afei na aka sɛ obetuatua fees ne adeɛ. Papa ɔso onyame a ɔhyɛ ne ho animonyam. Nkɔmhyɛ na yɛ adwuma ama wɔnya boafoɔ atua fees no ɛde bibibia a wɔkɔhyɛ school ase. Ɛno ogyina ha ɔso wɔde aseda kɛseɛ. Mano na Awurade ase Awurade na ayɛ. Gyina ha me da Awurade ase sɛ Awurade nam papa so ama school kwan bi ama me. Papa nyame nhyira wo. Amen. Amen. Wɔn nso so adwuma kwan mi ma wo. Aware kwan mi ma wo. Mpeja kwan mi ma wo. Akwantu kwan mi ma wo. Receive it. Bishop, ya maame a ogyina ha yi. Ɔso ɔka we di ahye Onyankopɔn animonyam na nipa nyina hu sɛ ye wonyame a ɔte aseɛ. Na Onyankopɔn sayale wa nyina. Ɔse ɔnka bi nhwɛ mu ɔyare na ɔkɔ hospital. Yɛkɔyɛ ne test a doctor say wanya yade a friend diabetes. Ampa ɔda ne video m hyehye no ɔdwonso ntɛntɛm. Ontimi na anadwo kyɛ sɛ ɔhu deɛ ɛto no. Nti doctor kyerɛ so wanya diabetes no kwasɛm. Oba ha no na obabo bishop amane bishop kyerɛ na kwankyerɛ sɛ wonye
Bishop was in Nuria, the man, doctor, should I say when you diabetes and a kurano? And also near the toe of the so send your own when say, Mammy, and your bossremuka. And no way you know that's a new band more good in Nipatriamo. Papa, also at the bed, if you are no more drono, a die at the sun, or once I may review or quiet Yadiana sanity. And was it there be any aquanchera, Mabeji, Metwasonamaye. Papa, on Yamia dominant the 2 minutes, Mammy Yakwancher any rear, or call hospital, doctor no as I quiet a tester, or Busa say, a drono one nominina, then so now my name is say, a Yakwancher and a wire, Wabra, Waja, a drononom, and ne a radenam so, as son Yadia, I'm a ne, no what on a diabetes in any opium. Where did you buy? That's right. The Gideon about say a dono conuma and a honam sienno. Gidi said, the man of Quanchebeco. Mammy, we problem of the bad fear, nay, cancer, and or the bad fear. Cancer, come on, mammy, a communia, or also cancer, and also yeno. I'm on no general cry, ni poku and you know much trap, and none at the BP them. Me man of Quanchere, cancer, no, a free moja. Jesus. And I say, young Kwapong, yeah, Juma was see that me cancer free me swa. Cancer kunkum me bush your phone, me buy and me and come and free me modia. Diabetes in our banner, Papa me do this or mamma quanchera. Upon some Cassiama Jesus. See that what I mean, no. That's right. Or go check here free the mojam. And in the mobile. Mamma, there are there. Already been the was Papa, also made pass. A radina, your friend, Bunyam, and a radi. Bishop Minia by say a Radian coupon and Shroud. Minia by say, Waha, Opese Utu Quine, what tribe Barcon, me no me and Sa and Farmer, was it in a dance and 2 GDMO, and then a Radia Yamau. Cedar. I'm say 2024. Me by say. Like me baha say bonfire de be about 2024 when I'm here imagine say me too quine because now yenya scholarship me full founded scholarship I say me go US na me go me koye me masters so ho enti me ba de be to me papa anim e ma papa na me bo ho paye enti e ba nse ye ko interview ni eni pa 17 ye ko do American embassy Obia the same scholarship ekuta me no eno an ekuta obia ba ye de visa ne ma enipa 15 and the car enipa 2 me ka ho me ne boy ba ko enti mi di osu eba me papa na ase in fact na office wo oje ne ho ba bia enje because me hu ni say me bibia me GPA bibia ye kama I was enka mo de visa ne ma me ba o ma mfa ma me papa bie na no ka asem bi se ma me obia wo wa ni bie hu a who say I want you da wanim enti yere ho ne bompaye enti after 1 month ena omo ye say me bibia ye genuine to mbesa ye reapplication e de amame enti ye say ye reapplication e de mame na je say me wie ye no nso a me nsa anya date e wo Ghana ha e wo say me ko South Africa e ho na date ni bi wo enti me de beto me papa anim say papa de aduro ni de wo say oba me tu kwan ko South Africa Emma Obompa, mamma, coy. Ye coy any pa 5. Not 3, I became young 2, ni one my 5. Yes, I the visa name and nipa 4. And the Saka men qua. Yan Sam Favis and Answer, mammy. Be try take it to send me 1 week. I was South Africa, in fact. No quite I am a 10 Timina and Kadiachin Yamaba. Because Tiamati Hono. There's emphasobi and so. My friend, my papa bet. Be this soon just say, Okasakura mente. Papa mi hunu de me nkoa nipa nyina nya visa na me nkoa de osi nyame beye se de osika no boko no osi nyame beye nti me fa plane na me sa ba Ghana biem me ba ye me need aso nyina answer because date ni kura we reapplication wo pe date kura for interview mpo a wonya nti me ba counseling na papa kire ma kwankyere na me koyeye. It will one day be in number 7. Me restarting my laptop. And I'm who say date be a better one time now. I'm a demon saboso. Ye mueni. And I'm a coye. I fed the bonisha my name was a mammy.
Ubi be everything is genuine. Nti obusa me say ono ni busa me say edie be ntina mienu ni nyina ya mfa visa na ama because the same school, the same program, the same scholarship. Nti die be nti na previous two na me koy ni nyina ya mfa visa na ama nti e wo say me jeto me ho say bia na me bae no me hunu kasa e hwa when musa me question bia no an say your visa has been approved. And all the mommy. In fact, yes, na me kwani refuse me kwani refuse me ninti. Na me time I was a medical school no I catch just 7 days na school na bi. Inti ahopepre e ma me ja hoko US. Inti me kodu ya no so nyame aye niam bebre na ama me kwa ye na che opportunity that hose we a full founder scholarship member with me apply all visas, the whole world, who US are to me apply. Me has said me apply be. Me apply 2 weeks for na me Canada can home. Me say apply and me say nya Spain can home. Me say apply bio. Enra ya me ba Ghana no na me apply. Enra ya me bedru ya ma say nya UK asaka visa na me nya e wo US no. On some bono or formal. Esua Mabesu ofia ha ye me abesu ofia ne me office oba odane bensi mo de ka na eba ansoso no o ka na asema otemu se na enafom minimo ha wa wo so nam ofia say yakwantu a erade beye ne simple amount e bi so na time no na anya nduru ye o se broni ne bisansa adenti na yamfa amount if say ubi bia ye na mama ne time no na anya nduru ye ne time no turu ye no ene wanya multiple visas e wo ne de be won so a wo hwam ya wo tie me say ya wo pa ukunu oyire de fa kwantio ho o fi dem ho akọ ana say wo hwam wo TV so o tie me wo radio so a on so ye wura fefufuro ye mo no on so erade mfama on fandomo mano wo kan amen kese no on erade di ama so afa na wo kan amen a on ka ho inti e ma kwan na me se da bi sa ade anyame aye me die metwa plane ticket na ma bagana na ma ba be di adanse ahye nyankopon animonyam na ma da me papa nso ase empire bopa ya obo time echi anadwo de so mu nyina na me frɛ sometime me frɛ no kra ya me hwɛ time me frɛ ni wi ansa na ma hwɛ time mateti ni yie enti papa ena me gyina ha se ya nyankopon won hyira wo bebre amen me da ase fan wonyam nyina ma rade nyame ase e wo de wa ya ma me amen emma erade nyankopon e wo fie ho e wo adwuma mu ho mo a wo Facebook ho ba nsem o YouTube about nsem mo TikTok no ba nsem ma erade hallelujah amen and then me catch it out say onyankopon enyama ne nsa so a bi aye den ama ubia no eye mere nyame bra no so so a yese abusua no mo den yeso no me bi wo ho yese apam bi wo ho obi so obeye yi ama ya hwe ya de no be kwa ama ya hwe obe ware ama ya hwe obe tukwa ama ya hwe obe wo ba ama ya hwe nyame kasa akudie biara ebrase and idea na esu kwan and ye gina dance yi so ama yesu abompa ye say ade bia wo so esi wo ma no kwan esi wo adwuma no kwan esi wo aware no kwan esi wo awo no kwan onkrata sem no kwan ye gina adanse yesu abompa say ewrade enyi mfiri ho ma wura mfi say ye gina nyankopon asem so ewo Exodus chapter 14 na Mizrim Pharaoh nene dom and AC Israel for no kwan. Say all more nya den enko. Now according to Exodus chapter 12 no nyame den sentrenia odi owo krakra call asase de so ema oma wo kwan ma wo koi. Na epokoko no so ebesensi wo kwan. Exodus chapter 14. And so Ewrade kasa kire Moses say ka kire man say omo kom wonim. Ewrade ma epoyam from ma ebe paye eponu.
I'm a more fast as persons. That's right. Yami you so a poem from and I yami say you so atoye from and a bomb pie. Say a dear be a AC quine. Ye bought some pie say yami you so a poem from ne atoyam from ye a dear be a AC shabra quine. Casserate and a dance a man for D and a dance a man for D. Men so me here dance here. Me here dance here. I had a sad dance here. Me here a sad dance here. I went to a dance here. I went to a dance here. What you are dancing? I didn't so dumb man. Don't me bano. Me ankasa. Yes for demo. Yes. I will be mine so. I will be close to her. Yes for demo. You are not a bomb fire. Yes. Jesus Christ. Yankopon shra sa wo bomb pie. And I dance here ya boy na utie. Na obi ne ba. Pito ke konom ye. Oh. Dia ne wo pito no mu. Afi edan ne ba na se dam. I enko. Dia na ne ba na akogye suman. Afi die. Tumi bi abehye ne mu. Ka obone dam. Otu anamon ebe sida worship center. Ena etu afren so. Mame na cancer ekumo mame. Cancer ekum ne sister. Onu ankasa cancer ye no. Ama ya twa ne nofu baako. Eno na odi bepie sida ha me ka se sida ha nyame san yade. Abraham Nyankopon san yade. Yesu Kristo man tampian Messiah eti ya den beko Nyankopon na me dom so ma cancer virus bibia free Jesus eno akire na diabetes so abaye no obibia no diabetes na eti aba form ono de onom diabetes na edro na ekoso na digira na kire se we no enye hunamu yade fa wo so see that for so ye me man akwanche also odi ada sister no so na kwanchu no yes so bono for ne hye se ka ya manu no de no pe visa no ba ko pe o that's right and so ne mena no so ya everybody be kwan ma multiple visas and bobo the passport on so o de ya wo o de ya de o de ya juma se o de ya oba no o de ya kwantu o de sika se o ka se urade so me ha on ni so me ha na numre na ho ma chen na ho ma ajufan ma ma dance me so ma dance me so se mo fra dance me fra so demo we wan na bon pa
Of Jesus Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 Ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Ɛnyɛ hɔ. Mo a mo wɔ Facebook, YouTube, TikTok, you know, mo type amen, amen, amen. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Ɛnɛ sɛ wotie adanseɛ no. Ɔmo a mo di adanseɛ ne nyinaa etu anamɔ. That's right. Nti ɛtɔ da anamotuo so ka ho. Otu anamɔ na ɛba so. Wote sister baako. De bia na watɔfo egu ne bench mu. Na watu abɛtɛ. Tuaba. Na ɔyɛ adwuma. Ɛyɛ abɛyɛ adwuma. That's right. Na ɔpɛ sɛ otu kwan. Yes. The leisure time bia otu anamɔ. Te sɛ ɔkyerɛ fie dɛ ɛyɛ mpaebɔ. Mpaebɔ. Ɔpɛ baabi akɔbɔ mpae. Saa. Ɛyɛ Cedar Worship Center. Cedar Worship Center. Bia da Fie fie da bia. ɛyɛ mpaebɔ. My God. Anɔpa. Efia da bia My anɔpa. God. My God. Efia anɔpa ten kɔ na gya no. Jesus. Asɔ fire. Digi. Yawa da bia na yɛ cancer. Ɛnɛ sɛ cancer mu na amafo di adanse wɔ cancer. Ɔkyerɛ yɛ mpaebɔ. Wobɛtumi aba. Oba baabi a obɛfiri abɛbɔ mpae bia woba pɔ yɛ bɔ mpae no wie yɛ pɔn a wobɛhume. Ma waba m'anim ama me no wakasa. Last week ebi bae the point I say okay na se me ni me na kasa sa bɔ mpae ma. God bless you. Na me kai wo say bosumi a wo yenim ɛyɛ ju bosumi. Ɛyɛ bra bosumi nsia. Na ne fia da di kan. Ɛyɛ 5th June. A watch night case, mega watch night. Mega one. The team say my case is different. I mean, for no man, no more crop say a punk runner of friend me team no. Na only a bomb pine only a do come. No messing in me. A 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967. No matter so me 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80. No me try to 0553 0553 53 89 0553 53 89. Nyame shira upi ochira same time. Ye besa share nwumere e wo kasa bi se be pagya wunsuo o documents bia o photo bibia o phone na ye mo pae. Awurade me gyina Psalm 107 verse 20 so. Awurade se soma wasem ekosa yade. Soma wasem koje uma. Me gyina fidi kese so hye Awurade wasem tumi. Emo wura nsuo no mo. Amen. Nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Nsuo no na ne nsenkyere ne nsuo. Amen. Nsuo no na ne ayaresa nsuo. Amen. Ya udi nsuo beye biara. Awurade ma won so adanse. Amen. Ko besi bia wa pagya say ya o CV. Jesus. Passport or phone. Adebia wa pagya me frɛ nyame tumi go so. Amen. Frɛ nyame ahoɔden go so. Amen. Frɛ adanse ato so. Wo Yesu demo ɛna mabɔmpa go so. Jeme so say amen. Amen. Nyame nhyira wo pii. Sɛ ɛna wo sɛ wo mmerɛ. Wo use wo data. Facebook, YouTube, TikTok na ɔde follow yɛn. Kɔsoa na follow yɛn. Na wɔn so obedi adanse. Nyame ya adoma ochena mpaebɔ fiada mpaebɔ no ebekoso obetimi atu usto no mu obetimi atu anamo obetimi akɔ office kakra kura akotwa ho bibia hyede ni ho a obetimi adrive aba na woso wabɛbɔ mpae. Nyame hwɛ ɔse yɛ mɔ mpae na yankɔ nso wiem yɛ mɔ mpae na yanya me no bɔ mpae twato me do fi ho hyɛ Awurade nsɛm me do dem bo hyɛ Awurade. Amen. Obeda na ona be ya. Amen. Send your kind of Proverbs chapter 3 verse 24. Also obeda na ona be ya. Na ori mo brebre. Na me hwe wo so anadwe ahoma se. Have a good night. Bye bye. Bye.